Onom na fe yenko Akyem Gyadam na womo ewo honom no womo dodo no aye akuafo me no ka se womo asori agina e kire se mpanimfo no mu di kotoma mehwe to agro bi a womo ani nye ho so babrim central honom wapoye mantem a wonim se efom agudi ekwaso ho pa na mpanimfo kyemu a wobehwe na ne community mine womo biebi ho na womo die omudi mpefe se community mine wajitu megyeye esanse wode bebrabra so be wiase no wonsuo no wonsase nyina sei womo so kwadwuma na waye ntise wotena se yenhwe ha mo nsase sei a wadidie no wadwuma yemu ebeye den pa asase wuranom ene manfo bi a wonom ete Akyem Gyadam ya wo mudodo na eye akuafo e wo Brem Central mansini ni mu e de atodwa se enya ade a wonom bema wonom hene bema kwasi nkatia ene Alexander akwasi akwa kwan ama wahye community mining dwumadie bi ase e wo wonom ekuromu honom once a GCD no eye Gyadamfo asase ehye GCD fo sa yenso ya contact om so om do my ready pese omoman mu bi anase nipa ni bi eye adwuma efisa mi ka sai ye mu bi no yakọ ho no ma permit GCD for no ma permit ebetimi ama no mu yi concession 25 acres ye license na omde ma ye no ebi ni we GCD the same as kro no so no na ohen any MP omo the application ko say omo per 1500 acres 1500 acres omo de me nipa bi a wonda no na da sai nipa no ano so the man crofo nebunu ama wonom anya adwuma aye nemum enye se wode ba besei manfo ejapade adwuma na eba ne de omoanti na odi adwuma na de onye mine but ohwes bra ne kofo ni kromano ebre emane mema omo bre enti na se de bi omo nya botre na adwuma ne de ye beye Sabe, Gyadam Akyem constituency mu. Enunti me municipal chief executive contacted me. And I make her say, "Be person be boam na metu anamon." Inti letters no ready. And I me DHA at the call Ministry of Lands and Forestry and Mines. They call share era Deputy Minister and